Sounds as if I'm every time I chira come with you. Mr. Mania be unto be my man could be on Quafagu. My Bible remedy few Miss Kakonaman did. Omade hye mo amhwe frɛ chichi ni menche ma munyina atenase mo akwaba ede mo benyansapo kasamfoni sinyansapo ede se botan etintim asuopo ano na se po aso che ehum ni ahampo ntimi amoye a na odasani wonan ene betumi ye yaba bagia akonwa bi yaba betenase baka se nya ha ene nyansapo de a ha hunse wo data na de okore ye amamre ni amane ni nyina no eye rodorada sembosire ka nokure bia enimu enne Yasan mo die hia biem de empesa wo ye mamye ne se obe subscribe obe share obe like na wo de wadwen chen so de ato sa na wo de amame eho me da se waye ne sa e de amame wo hono mo yenko na yenya oba panyini bi we ne yeka se oba panyini a ofie a ye ne bebo nkomo na mprempen ya me mpreme ho emfa nkomo bona nkasa ye bebo no ntudwa ma me nkona me ma na kwa aba na mana kwa abani hu ni din wi a meba na afi ma ba be kire mu senti a ene yaba ba beto ache oba panyini a otesa maame ye mo akwa aba benyansapo kasamfoni ura se wo ho ye die na me adom ho ye wadaroma ye frɛ wo se ye frɛ ma akosua tewia eno ni din a wo maame no papa de arafo akosua tewia ne ni bedi nkomo yi na wote edin akosua tawia unyante ne mumu omunim agoromu meka asante ketenum ne adoanom nyum kronom no omadim tintimman awedare munim de na wo mutim bobew ne de edi we no nhyɛ da nye wo mudin a ɛyɛ wo mahintasem wo na wo nhyɛ da nim enu nti nenne akwese nyansapo a nananom enwene ne nyansakwa aso de te wo no yen nyansapo yaba na yebesane ne badwen bakwan so na afi yafa ne se abo asansa ofa ade a ode kire ye de akire wiase nyina mmohu nipa kora oye ankasa yipa enu nti kame ho na ese nne de wate ase de a na ye bewuram asante nwom obetu bi akire bi ase na afi yakoanim na niema akonkan ede ama meda ase wate ase ama misa maame enu ata Nessa we ata na ye wo muntafo. Menya ta mediripa de akosua nyaako. Okay. Na de dem to no. Ene wo ye tawia. Ese dem to me na de tawia no. Aha, za na tie. Wada ma ye be hye nkomo na se pa. Se wa ye krado. Ene na mamenwum baako. Agoro nwum bi. Na ye mfa nche ya agoro yase. Yo. Ade me pe menya Tawia juda ade mi pe menya kwa bofre wonyina yima bomio ade mi pe menya kwa di wiedme ade ope wenya kwa bofre wonyina yima bomio awu mi pe menya tawia juda awu mi pe menya kwa bofre wonyina yima bomio ade mi pe menya okwa abofre onyina ayi ma abono ayi man ne onyina na ma abono aha okay yes o ade ope wanya onyina so ayi ma so abono yes abona bra ne sum yes amaame ade a ope na wanya okwa abofre onyina so man ya sai yi abebono enyum na ato na se kira no ope awo wanya ena den kwa abofre awo ope wanya Tawia juda ade ope wanya kwa abofre onyina yi ma abono Abro magu nsani ene yete ekuma kodu na beso abiribira agro na hyase mponie ya na memenda biribia se be de hyase fifi ada na nwumere no enti kam ho ene efe yenwuram maame boyen komo kakra wan kasa no o hyase fifi ene owo eja owo wo mudin de se na omo da so te ase me maame de efu adanse okay mo pa de adonko wo mo nyina ni asase so emi chiri pa me printable so okay emi chiri pa printable so ntim toro so me we mbe kumase ntim be kwa na mete ba ntoma ma me pen ma me na gura fe ma me ko yi ofre francho
ene na guru ya je me be gura agro na me sha na me be mfe be aduonu de magura manya se me wo mfe adu wotwe wansa na obe sha agro na se no na wako school kakra ko school da fa man ko bi da okay na de na hu se anana wo pe no se wo pese usua anwom no se adwom de nyina adwom ede wo de se ko zo be bibia na se office obetuma ye bia wo hwe do no ye no a wo so betuma ye bi ente dwom no ene frame ma frase ma to dwom no a ente dwom de na obi ara kire me okay agro no mo ana me hwe sa anwom no nyina na ta de waso ne wani kotete ho mo ogura ho ya ben nza mani me fani ma so kota nyina ya kwa agro nyina kwa bomba ko ente ya kwa ye mfidie na ya agro no na me so mikuta ma akira me ogro okay sanity okay enti no yenhwe emfinhia aduonu na wo so kowura agro no mu no ede ne hye wo nkran se fa ho kodom wo me ana agro ye manage agro so ye bantu mahena agro na nyina so bantu ban se nketesi afo de amdum ko dwon sa agro no ani je mam de ko dwon ye se bia obi na hye me se me nkogro wa na wo na wo ho kodom ye okay agro no matese ye friend Kontire Kontire bantu mahena agro okay bantu mahena agro no okay Kontire de Asante ne bibia na nana no ne ko ahemfie na de agro ne di na chi na no ko nte bantu mahena agro tani anya agro ketwa da be nya agro ketwa da ye bantu mahena agro ene nyina Kontire da so ho eze Kontire de bantu mahena wuye ma ko yenso akam nte ma onso to na agro no ne afidie sese ko han de da masa nte ma agro ne guyi okay okay fa safa nyumba ko sha hama ne nko yanim nyum de ye pepa ko safa wura mu hasisi ama me Asansampue wonyine odu Asansampue wonyine me fa wasema nyatina bia na fe me fro so me ho wo me na me nya den obo adada mi o wonyine akwa ye wonyine me fa wasema nyatina bia na fe me fro so me ho wo me na me nya den obo adada mi o onyina me fa wase amenya tenabia onyina asa nkase wo ho me fro so ankase wo me tana se a manya tenabia me furu kwa so nkase so wo me na afi menye den na se no wa nya tenabia of course so manya tenabia okay nkase wo na se wa Asante anoma me fa na fa musuo jaru so wa ja asade Asansampue wonyine akwa hine boachi wonyine me fa wasema nya tenabia na fe me furu so me wo me na menye den obo adada mi o enwuma wotu ni sesi e fine pa na mutimi to no ebia ayi ase ana agro bia ase ayi ase okay ayi ase anwum nyina ya ayi ase nwum okay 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 ma me yenhwe enti abra ukowura mu no sa no mseje wo fae umuje mfeso sasa na me yaketese na me ho den teme bibia fatame no nya kra nware ma ware so ma ware majai okay sa okay enna o hyasia nti ebrebe ne duru ya ehe o say afede Kontire yi agro yi me ankasa maredare mu timi anso metimi ayemede ebrebe duru sa ne duru ye se ne siko ebrebe duru sa agwo nugo ye no sabio manya boafo be amwame manyo be anto mfidi amame na so binisika me to mfidi sesa Kontire nugo kura ndi sesa na mu agro be say mama be ayi ntuma bonwire hima na ti agro na nyina nem ne abere nya na egoro akusa agro no na me yale ye me fira agro no mu ti me yale me nya ho de no ma ntimi akọ agro no biem okay and say oda so wa agro no mu ana se de ma me hima na agro no minim se agro bo won ma ase ho na me wo ya agro be mu frɛ ne sɛ ana nyunkro ye bia se ja nyum kro for da na mota de din to mo de no so de ne din de sɛ frɛ nyame be kire nyum kro nwa ma ase ne wo nyesa okay mame hwɛ ufi ya nkasa na obi adikai yesa nyum kro bi ana ene fie de obi anu agro asagro bi da esa wo na odi kai ufi o na abra o hya ase se wo sa pe na
uko wuram Kontire agro no satam de medi se na ma me ne papa wo ho no wo mo afua wo so ana na wo ni nye ho ana so na mo wa kura se na so mo kuma se ya nti no man to man ka se bia jaya na bia se yese sa na che so mo te na se wo mo ba egro wo gro ye ne mfie be se ni mi gro ya che wo so kom na wo mfinsi aduonu se wo aduo wotwe ma me wa che agro no aduosia finsi aduosia ena wa gro nwum kro na dia ba bisi se me obi to mfide ma me a kasi se anka me panini pa wa agro so manye obi amwa me na msusu ma nko suku wanko suku nso nwum a wo tutu eyi no asabia kusabia nkronto unnim obi a wadwene mu do na unnim nyansa nimde ne ade a untumi ento ebekwa kofa professor bi begina ha no nwum a wo 20 minutes because ni nyina nya bibia na ye school nko a ebi kura ko school anka wantimi ama meye de uye ya ende ye nso nya kwan a ye ba betoto wano ewa he so obabi afaw anase nkrande obi anso anyo no to obi ni anya ho na wanso wa mpese nka obabi befaw na me anka se no se na no akwara opede a na nipa no wetu na se na untum for so be se koyese awofo ni bi hyenti na me bi sa we obi wonu achenchenchena me doctor person so be doctor meto nwum kro de wo se me ba bi nso beto nwum kro na me ni ho no ma wasi manan enti wo de wo ma obi afa ne pe de opese wono a ofi se ye ma no no afa mu oya ade se wan fa nse obi a ekon e wo ho no mame se pa no memi sa o efi se ura sa nwum yim kro yim amfinsi adusie ni no wonu hu da se me kura man kotena me kura ase na manye me kokoo vu bi na me de hu be wura anwum kura yim wonu hu da me hu da okay na yenim se adwuma bi se no ya na nyame adaroma monso mutimi nyenya mmoa bi kakra bi ene ade di fifiri mu monso mutimi nya bibi ene mutimi de nsasi so eka se anya hwe manya hwe sa to kra ogura sika bi enim se na ogura na sika wo mu na toto na sika bi enim ene no se ani je na ye de ye je sa no ko ye asa mo gura gro no se ani je keke mo ope chese eye mo dekra se mo gro Kontire gro na wudi se be bantama henachi na wo to nwom e de Asanteman eno ano no man hyeda amfa bi sika bi ansimoni so se bibia chese de enne mafo bi aba no no omo eye no no okay awo menu be wie wo fe di kan ni akofa toso mienu nenu na ye beko na afei yeyi eye di si hono ma na waboa me na wamma me eyi ase nwom a yetimi to na eyi ase nko a afei me fa ba bi me do be wuram na wamma me enwom a eno nso metimi ebi a obi ware pontu obi yebetimi ato amana ayeye na afei wasa amma me ba ko eno de ba bi a yetimi to eye na aba yebetimi ato obi na eto pontu obi a yebetimi ato se bibi fufuro bi na asi a yebetimi ato nti eno de ebeka se general obi yetimi to ne ba bia na eno nso de amame na yato aso mpacho se watema sisa anti ye meyi ni makoma ma ntu de men ha ho kra ti ma me no nwie no kra na afi memra eno so ewo ehonom awo medima no baba besi enei no sade wasi aye adwuma yi atemu mfinhia aduosia edi besi na wareda de mu ewo nwum kro no mu no obi ho honom a na owo saa opena akwada bi opeso okosua bi na wofo ka ne hye se ye ma ankoto enne ede afutu na ade ma awofo a wo mo hwe ene nchiri ma wo saa opene so opese osua anwum kro ni bi yo afutu do ma wo se ewi ase de za woto ho no ma ono sa wo ya wo de dwuma bi a ne sa wo so ba bi pese obedi bi a man kwa man ye e man sa wo ka ne hye nti awofo no a wo maba no wo se ofu se oba no oba ye bibi so nimdie bi beba ma man kwa man ye nka ne hye nti futu do ma awofo ano no okay so akra no wo pe no nko a mo nka ne hye e mo mfa chita ama no no nta na chi na nipa no enye de opeso ye bia se ho se nya bi time kira ka mo mfidie
Mesumanya bi anto be ma me nkodi obi nkrofo aguro chi nti. Ma ba be metifie o nyesika ko na madedede. Sanete. Na ise bibia mu no se wunya chitafo a se de ana motabu benituo nya chiginafo wa na eto. Arafo yede enu ata maami ata Obaapanin tawia Obaapanin tawia ena yene no eguso a ye hwehwe enkomune se waredare nwum kro no mu ni tirimu bobew onimde ewo enwum kro na ewo Asanteman no a enye asem ketoa na aboa bi na akira aboa bi ntira nti na NYANSAPO ye nam so ayaba ha ne ebebo nkomo no aha NYANSAPO nko na abenya ne sa akoso na subscribe na share na like na fo adwenche fato ase enye high life any gospel any hip hop any dance or any reggae fo nko na da bia no behu wo mu social media ne ade ebraso se wo se ye maame no ye nananom mo nso do mu si wo ma Asanteman o mkra na Asanteman onye bibia mfirimu no ye yi wo mu nso ede wo mu pie enti wo mo bia wo betimi ede aboa maame ama neni so ade hunu no etimi akonkan betimi afa NYANSAPO ya so subscribe share na like na fo adwenche nso fato ase efa emame midin ene abusua pani owusu adiomi